Sokoto. Yo, ne enyumre so fa sa kwanya iso amatiefo nyina chiamu nyina wo ye na Awurade Yesu Kristo dinimu dodo anwumre mu ne madi ahia wo Facebook ene YouTube ene radio ahodo nyina so no anwumre so no ayo Onyankopɔn pɛ ukwada bio akwapro abeto yen ye di ahia wo ne dimu bra yebeto adwumadi a yato din se live broadcast Paul Osehwede live broadcast dwumadi a yenam so na yeka Onyankopɔn adisem no ye niema Onyankopɔn aka ne dada apam dada ni mu ene ne a ewo so yebre ya ye wo mu sese ye ekosi se ye Awurade Yesu Kristo ebesa ba bio ene wiase a ebeba nyina no mu no eno na yegusu a yebo ho dawure nti ena nwumre so Awurade adom yen ama yatumi ade ahia bio a na aseda kese ena yede ema no da biela da no se utie aben no se ya na o ma no akai wo se aben no emokwa aben no ebo ni ma hodu bebre so ebo obra ye boaboa ye ho de akokon ebo obra ye boaboa ye ho akoyi Onyankopɔn aye na ebo obra nso so a ye bu aten enenti Onyankopɔn aben ya ye boye no emokwa da biara da obeti aben no na wo frefre wo nuanom wo namfofo wo yire ne wo manom se momesine na yanko ye nua Paul Osehwede dwumadi a yato din se adisem no ho na yenkotie Onyankopɔn asem anwumre Onyankopɔn hyira wo se woni madi ahia na wotie me bigidi se ne anasem aka wadisem no se ne okenkan ne ne otie no na woye no obenya nhyira bebre mempa ebo ne se me ne omienu a ye kan na ye tie no ye bobo ye homode ne se ye beye ne Onyankopɔn asem ka de kire yen adwensa kire futusem a ode ma yen awia ne anadwe no ye bobo ye homode se ye de beye dwuma na yetumi aso Onyankopɔn ani na se oba ene omienu no yanye woyira eba amen anwumre mayemo mpaye emra yetua dwumadi esui Onyankopɔn a woye kese anwumre nso yedawase wakwanya wabue dia mayen se anwumre yi yemetie wasem a wodi wo mayen awiemre wamana amayati pes enche na wo Kristo wo rebabio wo Awurade de wo se dakro ye wo se emfrinhia pem na emfrinhia pem so no ye wo se dakro enentinya numere yi no enipa ni so na aya na ayese wache nanso wo Awurade wonimu de enche kra obaya ubosha wo de hye ye no kire se eye na miensa bi na ye wo mu sese ye Onyankopɔn ye adomo e na boye ya so boye ntiase ani boye akoma ani na nwumre wasem a obegue yi no asem yi entumi ngu asase papa so na etumi asoaba bebre ade ahye Onyankopɔn de konkro ne monyam Onyankopɔn ho konkron anwumre yi befam akoma madwene ne bekra nyina fami won ka wasem pai na namsoje akra mpempem kwa fa hye odin konkro ne monyam yeda wase anwumre yi mede meye
tontra bi a wo fa me mu ade udwuma anwumre kasa na o man so yaya so a yeritie wo Jesus Christ dine mu ena ye bom paye mo ma tiefo nyina enka se amen amen. Anwumre se na medika aka no anwumre butaya esi ani so wo ye dwumade asiye nyina ne se sede Noah enano eyeye no Sara na onipa ba no so no ni ma no ebeye senia Noah ndano eyeye no Sara na onipa ba no so ne ma no ebeye eno ne botaya anwumre eda yasem no etie na momaye nkenkan asem no kakrai na yenhwe se na ye ya asem yi ebaye yakenkan free Lucas empa etie ye edunson na ne nchichemu nso so eye aduonunsia ede ko nanim kakra no ede kopim yemfa kopim aduasa miensa de honkonkuni ebeduru bia no na yakan minim se won so obeto aso na wakan adisem etia no mpamcho Lucas empa etia ye dunson ni yimo no aduonu ensia ede kopim aduasa enan aduasa nine Chirokonkron se na sade eye Noah nanumu no saranso na ebeye onipa ba no enamu wodidi wonome woware yirenom na woma awade ade kosi da Noah ehane adaka no mu na nsuyire no ebai na ebemene wonyina senso eye Lot endamu no wedidi na wonomai na wotoi na wotone wuduai na wototo adan na da Lot free Sodom ekoye no ena ogya ene sofi efiri suru toye na ebesei won nyina saranso na ebeye eda onipa ba ebeyi ne ho adie no dano ara de owo edan atifi na ne bire biwo edan mu no emano nsane embefa na de owo afuo mu no nso emano nsane nachi nka Lot eyire no obiara obehwehwe se obeje ne kra no ebefiri ne nsa na obiara ne kra befiri ne nsa no obeje no nkwa mesemgo se anadwo no enipa baanu ebeda mpakroso wobefa obaako na waja obaako emma baanu ebobom ayam ayo wobefa obaako na waja obaako mmarima baanu ebetena afuom wobefa obaako na waja obaako na obuase no se ehe awurade na ose won se die efunu wo no eho na apete eboaboa won ano hallelujah anwumre ye na awurade Yesu Kristo ana one na suafo ekasa ana wo ka kire won se eri nchakura senia Noah emre no ye no saranso na onipa no ne maye no ebeye se ye na awurade Yesu Kristo oba asase so beka asempa na ne bota ye nyina ne se nipa nyina ye bone ewo Onyankopɔn ani so
na sane ebeye na onse nipa nyina mfra no onyankopon yi ni do adi twira konkon no se sane onyankopon do wiase nie se ode ne ba odo no krope no ede na mayen amane ogini die no anyira na wanyada nkwa onyankopon de ne ba Yesu Kristo abedom yen emra John the Baptist a obeyi Yesu Kristo akireye no wose weyi ni nyankopon egwama woyi wiase bone akro na kire se onyankopon de Yesu Kristo aye wodwan a wode ne bebo afore ede no ama ewiase nyina hallelujah na Yesu Kristo ni nsampa kaye mu na odi djuma ewo na sase so okotire no betire no ofa nipa dumienu a ene suafo a woni omo enamo a womo eka nsempa na woni nsampa kaye mu no ana wotu anfo akakire won se omo hwe yie pa na ne maya obesa ababie wo no enya de a obebo nkaye ana anya de enso a obi biara behunu ebeba empofiri moso ebeba wabra nipa ye ni daso so eniti sania Noah enano eye no sara nso na ono awurade Yesu Kristo no a ofre no ho se onipa ba no sara nso na ne maye no nso so no ebeye hallelujah eno na Yesu Kristo otu amfo se Noah mre no onipa didiye na wonnomoye woto asase na wodie woji wani woware ade wonho ema ware ye niema bebre na so no wanhunu hwe ne ohu ya ne se dakrope ensuo ahase a eto gidigidi na waye wonho hwe a enye na ensuo efa nipa owo ho emre ni nyina ede ekoye Yesu Kristo osan to asobio ekan se sania Lot enano so eye no sara nso na ne maye no ebeye Lot enano de na esiye twira konkro se Lot oye Abraham ni wo faase a woni ne nyina ebon na wotua na ma na ekoba se wo ahodi a wanya no doso dodo ntino wontumi ntrafa akon enti Abraham kachia ni wafase Lot se wonkoa ne menkoa yi ye kontokwa aperepere wayemu ehieste ya beperepere japade ho odofo a wutie me se enei se ne niam si kono wanfa ho anto nyankopon so na japade a wo wiase na wo bo ho atwede japade bo wo wiase na wo pre wo ho a wanhwe ya aniema abekachi Lot ne nkoa ene Abraham nkoa apre ajapade ho wonyema nyina doso ana wapre haya media haya wodia hamfa ha ana Abraham kachira Lot se mi ofase no ehia sa me no be pre bibiara ho ye pre ho na edi akohene ewiase japade de ne edi ekro enenti Lot asase na daho kakrakai se wofa benkumu a mesumefa nifa se wofa tifia mesumefa na afo enenti asase e daho nimoi Lot kire baabi a wope na wo de obekọ no mesumefa baabi a mewe ehia se e be kontokwa nya papa ye Musa dabi enenti twa konkro se Lot hwe asase ne so ho no de nani hwe krobia e fense Sodom ni Gomorrah ene ohunu se ehwa asase ne de eyepa mamoa pa nanka obi aya woni wofa emua enam wono na waso won sa wono wonam nanka bakoduru ba bi nanka ade papa bi wo ho no mo a nanka usa ho akofa papa no na ode bone no ama wo wofa pan ni afa enenti twa konko se Lot oto na ni hwe Sodom ni Gomorrah no na woye emua wo ho a ebeye pa enenti okra Abraham say hana mepe na mekọ akotena ena Lot say onyankopon ka ho na won hyira wo na koye kese e wo Sodom asase ne so ho na omo papa mu na Sodom babia ya Lot e fa ya okotena ye no
na onimu musuo ene hawa a ewo krom ho. Sodom ene Gomorrah eye kro kese mienu a na ewo Israel amanu mu ho. Hallelujah. Asase aben Israel asase so ho no. Na ekroyi mienu no bonia ye nipa manse. Ti se na ye penso a ye wei. Nipa di bonia mafe boni no ye hunu nya ye nya biu. Ene nti no nia eye nipa konno kra ne se obarema ne barema beda. Na oba nso so ene oba nso so ada. Wo bodwamanya mafe oba ane bema nhia mu no enye wanika biu. Nebom obema ne bema nhia mu ane oba ne oba nhia mu no eno na krom hofo no wani je ho. Wadi boni ahodo bebre ama asase ne kra no waburu ewo boni mu waburu boni mu. Bible say asase na asua fre ni Nyankopon say mebre nipa wote meso yi wonboni no adoso. Onboni adoso. Hallelujah. Enenti twakonkru say Onyankopon soma abofo mienu say sedi asase esusu kiremi no monkoda monkohwe na monfa mani nkohwe say nia asase esu kiremi no saneti ana na twakonkru say abofo mienu ebesene ebase obekọ na okohwe senia ekoso wo Sodom ene Gomorrah ho. Twakonkru ne say obabato Abraham na Abraham so hunu nipa mienu se wakono oye won adoye osiesie won ema emra ye omudidi wie ya omukro no ana omoyi omwode kire se ye yabofo Onyankopon asoma yen a ye ko Sodom boni a wo ho no yatepa na ye kona ko hwese etisa na se etisa mpade a ene na ye bese wo mo. Hallelujah. Na Abraham ne abofo edidi nkomo na onim se ni wafase wo krom ho enti wo hwese ni wafase ntino abofo yi ense oman no. Na Abraham ene no wodi nkomo se mukona mokoto nipa bese aduonum wo kro no mu a aduonum wo kro no mu a ekro no mobejai aduonum no ntino mobejai kro no ama wo de wo ho achewa na mo nse no abofo ne se yakopa na nkura kese mienu se yakoto nipa aduonum wo kro mu ha ye de kro no nyina bone beche won ye de kro no nyina bone beche won odofo tie me ye ena bone abawiase enipa kondo bone sikanibrie bone ahodo nyina adutuo nipa etu dayese woda me na obi abowura ho wayi wutie friso wajapade no odesene ene aturutrasem a ekoso owiase no enyasem ketua eno na Yesu Kristo kan se sani abone edoso wiase nipa mfa Nyankopon asem nyahwe mpo woni oti asode mu kra no wonfa Nyankopon asem nyahwe ni a wopan ana woye eno na Yesu Kristo se yenhwa ye hu yi efidi se ena abesne kono anema esisiye no sara nso na ono so no ni mabeye enenti abofo e ka kire Lot Abraham se yekọ na yekoto nipa duonu mu a yebeja akro no odafo se wo okro no mu obi ana ba bia ya wotie yi se Onyankopon eba na se wabefa nipa aduonu mu akwa anka wo so obeka hu bia na Abraham esa bisa bi o se na se mukọ no onim se kro no onye nipa duonum nkura kese mienu no onye nipa duonum ho obisa bi o enti se mukọ na se mo anya duonum na mo nya duanan a mo ba ya ne den o se ekọ na nya duanan a ye de ho ba che won nipa duanan wo Sodom ni Gomorrah nkura kese mienu ye de ho ba che won Abraham hwa na ne timo nte no obisa ya bepem enipa edu ana o se mukọ na se mo nya nipa edu a ndi kre mo de o bone beche won abofo ne se ye kokrom ho Sodom ni Gomorrah ni nya nipa ya omotene e wo kro ni mo nipa du a ye de o bone beche won. Hallelujah. Tie mi ye pa bone adoso musu adoso abeberesa adoso abrabo a wo bone se yesu o Kristo ni se Yesu Kristo oba se ya na se opanipa du e wo wasori a wukọ wabusua mu
ɛman a wote mu se openipa du a yebetumi de wo aka ho ana ayasem bisa ɛwɔ sɛ wo ankasa no wo bisa wo ho hallelujah ɛwɔ sɛ wo bisa wo ho ɛnentina na no na Joshua ofra ɔman Israel nyina na otu anfo sɛ Onyankopɔn a wode atwa pokɔkɔ wode atwa Jordan abegyina ha wode abasase a wɔhyɛ yɛbɔ yɛbɛdu so o na mommoyen kan sɛ Onyankopɔn a yɛ a wode ɛbaeɛ no ɔno na mobɛsom no anaasɛ kureyi a yɛ a mabɛtu mu yɛ Onyankopɔn sɛ bɔne wɔ kurom ha nti ma yɛnyɛ ɔmo nneɛma no bi no saa kurom hɔ no nneɛma na mobɛyɛ anaa mobɛdi Onyankopɔn akyi abrabɔ a wobɔ asetena ya wote mu no wiasefo a wote won nche no wabrabɔ na wo hwɛ ne wosua bie ananse wo bɛhwɛ de Onyankopɔn asɛm aka na wadi so Joshua say media me ni me fiefo de ye bedi asafo Awurade Onyankopɔn akyi hallelujah anwumre ya aka ma me ne wasɛm ka nyɛ saa ma me ne on pai bɔnyɛ saa sɛ wiase kɔne sɛ ewiase huru ewiase dere sɛ de ania yebedi Onyankopɔn akyi efise ne mu na ne pawo ne mu na animonyam nyina wo na no nipa bedi Yesu Kristo akyi didi ne mo ye Bible say nipa be sempim no didi no mo we didi no wie no koye aduane ne niema na nipa ye didi ho kase ade akyi biewo ana oba Yesu Kristo akyi oh yewura ya kina pawa anura o maye me anaso so ye ba bieo ena Yesu ka kire won se enra aduane a mudi ye ntina masa ba bie yo na men ka kire mo se mamo nye aduane a entra hoda ho adwuma nemom aduane a tra hoda ho adwuma no enna se mo ye aduane a tra hoda ne se ne obachi me Yesu Kristo adie no ono ena woda nkwa wo obachi Yesu Kristo adie atra se no krom adie ma no wo ena woda nkwa Bible say Yesu Kristo ka asem we say no anya nipa mpimpimu ide obobo ape keka nsem Abraham asefo ne yen wi nipa na wo se emna mayo na mo ansa na nya enkwaje sa na papa isa wote asem a wo mo kan no wo mante ase Bible say nipa bebrebe nyina no wo mo ja Yesu Kristo hono mo ede koyi na tie wo ja wo mo nyina ko wie no ena obusa na suafo ne se enipa nyina akọ na mososo mobekọ biara Peter se Awurade ahinifa na yekọ wo na yaji wadie ene ehu se wo dan kwansem ye ni babi a yekọ yaka wo so ahinifa yeje wachi ayira yeje wachi ayifa na yekọ bio odofo a wotie me se wo do ho beto Yesu Kristo so na oni Peter ya adwene a Yesu Kristo mu na nkwaje wo onu mu na fa hodie wo onu mu na nidaso wo onu mu na dankwa wo hallelujah Lot atikrom ho Abraham kan ya bedu nipa du no wantumi anka bieo anka ho bieo efise ebe ne wonwa pa se krokesia mienu se pa no yenye nipa be se num enti wankasa ho bieo na bofoi ekoye se yakona ekotu nipa du ewo Sodom ani Gomorrah ye de omo ho beche won Twene se emra ya omo koye na yekoduru krom ho no omo so na ba omo kwa ana Lot hu se ankrofo aye bai de ade esa omo ya hoho kran so boni wom and adafo no ma motwa momra me fie ha na momada na ade chi a moto ma kwantu ezo efise krai boni wom ana abofo yi Lot nim se omo ya abofo ne ntratwa konko se ma munyai ahohoye dada ahohoye enyai yeda efise eno na se wo ya ebinimu ya onnim se wo ya abofo mpo papa ti se wo ye unua bi papa Bible se wo ye ma unua no mu nkoman no waye e de amame hallelujah enti emma doye ni moburohunu enya woda twene se fa chechire wo ko na fa nantimu de bia no ye unua yi enya obi a woni no nko na wasa woye ne yie obi a woni no no eno na wasa woye ne yie na woye nchira wo Nyankopɔn anem Lot friend crofo de omba won chen o ma osuo no moy ma on bibidi ma ba bia ya obeda nyina twene se anwumre ya
ne akoba se omu kwakoda no na kromuafuo boni ahye wo ma adwaman tantan ahye wo manti ohunu se emema mienu a oya hoho aba krom ho kire se adane de wonya flesh hallelujah o aya ebojo wo se de manya flesh o wo kodi boni no nani agye ho a wonya ketesi afoforo wonya branti afoforo kese ene na nani agye wonya flesh Sodom ni Gomorrah fo ye hunu se nipa foforo bia wo ho ye fe aba krom ho ene de ne ba yedwe ye ba ye wo ho dwuma ma ye nkasa no ya fili ye pa Bible say oba be ball lot epunu pam ana lot ekatre won se mama ne omo se nipa na ya aba won nche no yi omo maye ana lot se dabi hoho abasra me de adent na wo se meyi no ade ne mamo meyi ni mamo enkrofo ekoso tietemu ye bu punin wo hoho wa betra ye nchen wo na wo be hye ne ye se wa mfa wo ma mbaye ne a ye betu ho no mo a ye be ye wade bone kura achen se ne wa nkasa wo mpekura na che se enkrofo no ni mu se ade a wo mo ye no aye bone wo ma se wo ma dwene pise wo mo bedi bone pa efise bone aye wakondo Lot enen kofo apre so no na bofo kofere Lot se braha bra ne begina ha botayenti aya unim ye na botayenti aya de ba ye nie boni ankrofo edie no aduru wosoro nyankopon anim odofo abrabo bia wo bobia no Bible se onyankopon ohunu ni nyina na bibibiara di hono mu a eso akata onyankopon anim na ne onipa udua no enu ara na wobetwa Henti krofo ya di bonia maduro nyankopon anim ampara so obofo ne bai so behwen so a ampara se abofo no mpo no ye bechi wo na wo no mada no ma ye wo bone efiso mo anim se eye bone pa enti jagogo se kachire se woni mo bi wo krom ha no mo a ko kachire ne se ye be se kuri na fa wo meka wo ho na de chie mumfudi krom ha no mo a ye nyesa emra ya abofo ni Lot ekasa no ana nipa begu akire ho nyina ye bop no mo pampa nyina no abofo no ma wo mani fraye afede wo mo hunu kwan a ye de ko na de ba biewo boni aketua Bible say boni ho na ketua no ani wowuo na onyankopon aduma chede ne dankwa awoye na Awurade Yesu Kristo boni a wo bedi bia no wansa kire wadwen a na wieye no eye wowuo kwan na wonamu enenti Sodom no Gomorrah wo wieye adu afen nkrofo oba ho nyina nkoda ne panyi nyina no wo mani afirifra a wo hunu hwe afen wo wiawia na odo onsa pimpim se obekọ Lot ko nensi bi wu a wo maba ware ne mamma bie omuko ya Lot ka kire won se adofo momra o na abofo bia ba omobese kroye momra ne mfiri munko Bible say enkrofo ati Lot asema waka no se akokra we pa de wo ni munyansa ene ya ni agise ye ya gi ye ni a ya wiensa ya koto beton na ye japade ne ade no eda wo de wo se wiase bi besei akokra wo ni munyansa Bible say emla Lot ekasa nyina na wo modwen se jama ojoku anwumre se wote se me ne wo kasa enye jokins bi na me ne ojoku onyankopon asema agye nkwa ana anwumre me ne wo chei se obetie na waye se ne atwe konkon ne ka no a adi se nwuma ne se ne o kenkan ne wotie na waye no ono ana wonya nhira na wonya nkwa se wotie na woye a wobenya nkwa hallelujah se nkrofo etie Lot ne no ana wotie na mo a aka wonya nkwa nanso odi ne ho fewo akokra wonim ne awoka ejafri he na beba ana Lot ja wo ho the Bible say emla Lot efri kromo say pe ana oja efri suro be shi kromo oja ne sofe twa konko ne say ebeshi wonyina hallelujah ebeshi wonyina enenti wodafo a wotie me emre ya ye wo mo ye boda wuro ni kire we no ere nchakura na ye na Awurade Yesu Kristo na woreba oba na wabayini dia ewo mu na wode wo mu akọ
Se okenkan Genesis etia ya ensia ane yimu enum ade kro no a odafo bohomodin se obefa obabro na wakenkan twakonkro se na emre ya Noah Adam oye boni tie onyankopon no Adam antumi ansa kire na adwene enenti na won totoaso a na wo mu ewu koba nyina no na boni nko a na ekoso wiase boni koso wiase ya kopinu se yebawu Noah na yebawu Noah pre no so no twa konkon se na abofo a owo nyankopon esuro ho no no wo firi onyankopon ni monyama wode wo atremu ho no aba bane onipa ma adawasase so ama yabawo wa abrani bia wonfa nyankopon asem nya ni wo mu nipa bia enenti ewiase a na wo mu ho no na ewiase nyina aye bone nko a ewo nyankopon ni so sa okay ka twa konkono a ewo Genesis etia ye ensia ho ba no a o se na onyankopon nu ni ho se oba onipa nyankopon babo se onyankopon bo Adam no ne na yire no odo na odo wo mu nti no odo mu gu etro fefe bi mu na anwumre bia no na onyankopon aba Adam nchen na wone na etum pasa ewo edi ntrum ho ade fefe onyankopon aye dia ma wo no na o mutum pasa na o mu di nkombo oh flower way what to say oh flower way at say oh flower ehwam ehuro mu nyina aye hwem ah anije ba na ti say anigi da ba na ba ye say se onipa ni onyankopon abedi ahia hallelujah se okay nka Yohane asempa etidi nson a nye da je kenkan ni nyina Yesu Kristo se ka bompa ye kire na jase aja ba bia na me wo nche ho no me pese wo mo so ba ho na obehu mani monyam hallelujah odofo onyankopon edoyen se osuma ni baba ye nchen se ombra no mefa ye na ari nchen na ebreso a wode ye akọ naja ne nchen na yakọ hunu onyankopon se de nani monyam ene na ho ofe ene se ni a ne ne pa nyina esitifa ba bia ye kwa ye nyankwa ba bia owuo ni yare eni ho bie wo ba bia somtwe ene fa hodie nkuto ne ho ba bia ye gigi onipa so aho ne onyankopon se obefa ye de akoro Yesu se obeba na obefa ye de akọ ne nche hallelujah ene ti onyankopon ba Adam nche ne di nkomoda biara da asoden nyankopon ade we de mfa won sanka Bible se da ode ne nsa kan se ya apɛ no adano a na onyankopon ba ne nchen a na Adam na odwane odofo se wudi boni a ada atemu obeba ni obi na ebeka kire wo se wadi boni na kwa ha o wan kasa no ohunu a obohu se waye boni meka se asofo ni nipa bebre di oba bi ba Yesu Kristo nche se oba ide yakoto na dwama moso pe yakoto no wede nyi obi na eka kire Moses so se nipa mienu ni miensa di adanse a wo se yesi nipa korabo Yesu den na wo kan fa we ho Yesu se nia onye boni da no wonto bo mo oba no hallelujah odafo boni ye nipa de boni adori nipa te se akokono Noah pray Yesu a ye kenkai Noah Genesis 18 no a etinu mu kono o se na nipa ye boni a manyankopon anu ne ho se obo nipa kra nipa onyame do ye na oba ye nche no afa boni nti nyame ntumi mma nipa nche bio the Bible say onyankopon ka kire Noah se wo wanim abanyam wo manim fise mahunu se wotene amra nipa nyina edi boni ekro no Noah de na ode ne ho asiwa se obehwe ne nyankopon akikwan hallelujah odofo se woni menni Noah baye adwene na yamfa ye ho a mewiase Bible say mama ye no wiase ene mu ne ma efise wiase ne nakono de nyina no odofo eretwam akọ demonia wa ye ne onyankopon epa no wono ana wotena ho no muda onyankopon ka kire Noah se woni wa benyam
na me be sei nipa o wiase nyina ne mmoa ne niema aka nyina enti hyase na pamadaka hyase na pamadaka pamadaka se na mechire wo no ye de kase kokroko woni wabusua nyina nipa ba wotwe no wo yire ene o mabiensa no ne o mo yire no nyina no musa nipa yi de medemo ebekọ adaka no mu ne mmoa maka kire mu nyina no na medemo agu adaka no mu na makọ na masai nipa ewo wiase nyina odofo Joshua se menni me fie de ye besuma awurade Noah oni ne fiefo wo musuma awurade odofo a wotie me wo so ne wo yire ne wo ma woni wabusua munno awurade munno Jesus Christ na se Yesu Kristo oba woni wabusua nyina no monyankwa fo nyankopon asabtete oba fo nyankopon asabtete wo yire woni wabusua nyina no monfa nyankopon asem anya mo kania anya mo bere bibiara na asimuye daachi hallelujah Noah ne fiefo de omotra se me nyankopon so wangu onum ase ono omo hye ekwa apam hye obose esense modi me ho atumi so enti no mese wiase nipa nyina de ba mo so mo de beje mo nkwa bible se ebe de pa so nyankopon be se abonefo ande atenefo de afra davida onyamenye onyankopon onye saada onyankopon onsaya de bonyefo ande atenefo emfamfra no onye ne sa onyankopon onye ne sa enenti mra ya obidi bone no te ho na onyankopon no wansawu amfamfra wo mo enti Noah sha se so opamadaka obodawuro di kire wiase a eho samre no bible se emra ya obodawuro nyina no na nipa ajiwani na omukoto beton na ye ware aware de se fa ne kwa ye party akese ene wukọ aware biase a eho made of ho na ne ho ahwan bebre anigye nko a na nipa ye wo mu sesei hallelujah anigye dia aye anigye ye gi ani wabra ye mfa onyankopon asem emfa nya hwe ene de twere se emra Noah epam adaka nyina ewie na woka kire won se adaka ya mepam nyina no onyankopon aka kire me se obeba beton nsuo e de ase wiase enti menuanom monsa kire madwene Noah ka na omosre no efi se sabre no na ensuo nto sabre no na bosuo nko na egugu ma no baye eyeyie enti se woka kire obi se ensuo beto a na gese wo hu ani kapa ensuo firi hifa na beto ye winsa wo se sheti ye gi ani a wo se ensuo beto abese wiase akokora we fu asem ko odi Noah ani na busuan ho fewa babo twekonkunu se emra ya wopam adaka ni nyina awieye na onyankopon ma wode mmoa wo mo hotie enso ne nso ene wo mo aya wo mo hontie no baako oba ne barima emra wode mmoa yi ekomo nyina ne nipa hwe na odomu kom na yesre no na kwede wo ye potre fam ana se wo ye de ni edede no wa mo hwe o wo ye potre fam o wo ye jata wo ye asebo wo ye nui wo ye nanko ya de ne twe ena mmoa yi ko yesre no ena mmoa ni nyina kom twakoko se emra ne ma nyina kom wie se ya pe no ena onyankopon ankasa ena to Noah ehane pono mu na mra woto mu se ya kuko no bible se asase bue nanum ama nsuo firi asase na se bae ena wosoro so ebue ne mpoma ena nsuo firi soro ena nsuo firi asase ena eko wiase ena mako aduanan 40 days ena nsuo firi asase ase ena nsuo firi soro nsuo gidigidi agrada ayiremo ehya se etogu asase so emre nsuo ne hya se eto no wo mo ye ho ye de ye furu nua ye furu we ye kwani se na wa ho nika afa nipa kotale ehye ho ye bomu pam Noah yesra wo bue kakrai Noah nye Noah na to puno mu onyankopon na ato ni puno Noah de wo ye ho hwanye ye odafo emre bi ba obi biara ni ho a bible se obi biara bebu na konta ya to puno mu ensuo na etoi ensuo to adaduanan anajo ni awia hwekonko se
anka nipa baako ewa asase so agye se nipa ba wotwe we nko a na wo mkae hallelujah eno na Lucas empire yakinka ye no Lucas empire ti de nso no chichemodi onu nsia no Yesu Kristo se woba adano enipa bienu edampa so nipa mienu dampa so obefa baako ede nako edano emma mienu ewafuo mu womu do womu yamaburo twi enade o adwoa nyado ni makoyi ne nkwai bayede ne yetwi enade o bema yiko awire mu akonya dabo bi wonye otwe bi di naba o ene ye bebo nkwai pa ne omukusu na yetwi na wose mema mienu so ye wafuo mu ye adwuma ye adwuma de ne ye koye ba ye giye ni Bible say obefa baako na waja baako hallelujah da Yesu Kristo beba no nya efe ni se ohwimbre rapture no twakonko se woni obi dadam na se onye Kristo ni onfa ne homa Yesu Kristo a Bible say ye be yi baako na eja baako eno na se wonnim samre no mu no na se woti alupremu na wonam wiem woti baase mu woti tremu na se drabani aya woti mu no the parrot no se wo ye Kristo ni a na se Nyankopon wafare de ne kwa baby a wobekwa akoda ne de ene wo ankasa hwe baby a wobekwa akoda hallelujah se woti alupremu na se alupre no parrot no wo ye Kristo ni yafade ko woti baase mu na se baase no ko wo bow speed wo ko 120 wo ko 100 miles per hour na se driver ni odika no ko no wo ye Kristo ni na se Nyankopon ahwemu no de ne kwa wo ankasa na kire baby a ya wobekwa akoda kire baby a ya wobekwa akoda Bible say obefa ne mma na waja wo so aya oni ho no aka asase so ha na odafo ti hayi se Onyankopon fa ne die ade koise pa nia aka wiase no eya amane ene o haw kase pa hallelujah eno na me pese wo hwe ne yie na ususu hu yie efise emra ye wo mu ya ade kuro ne odafo ayamre bone pa ma menka obi o se enche na Yesu Kristo na wareba eno ntina ye bodawuro ade ache wiase se obana se wo ba na se wa anko bi se na Yesu Kristo wo ka no a boni a ebetu wo wiase ha no odafo eya werehosem na eye huye pa hallelujah enenti hwehuye na ma wanimbre nyamesompa Bible say nyamesompa pini wo mu no eye adenya kase pa enenti ma me no mienu yemfa ye honto ma Onyankopon na se wa ma na se obefa ye ko ne nchen a ye konya asomdwe ene asetena pa ede ahye ono Nyankopon di animonyam emra Noah ewura ahye ne mu no ensuo eto wa asase so na wo ahwe ensuo ewu ansa na obanum ensuo ne bi kura ansa na wawu no enam se wo ankasa no obaje bi ansa na wakọ hallelujah sana tie se Onyankopon afa ne ma no de efe se rapture no ko wi a ofa ye de ko wi a odofo de nsa ye se wo yo Kristo ni a wutie me na se Yesu be fa ne ma do mu kwa se ne waka Lucas empati de nso no se ne Noah ene Lot na ne ye no sara na ono so ne na ne beye na se ne na no so na se okọ na wa nkọ bia ene etie ye na me ma oniema kakra bia ebebe wiase emu kakra bi ena me ne wo ede ebeka ne sese ye moma yenko adisem adisem no etia ya eye enwotwe etia ya enwotwe ene chichemu edumiensa na eba no we de borofo na ewa me hanti make nkan me se wo twe anu akan se Onyankopon efasafo no ekowia se ne Noah ewura ahye no mu no a yeto mu na nsuo toye no Onyankopon ahye ebo se onfa nsuo ense wiase biu onfa nsuo ense wiase biu ne mom se ono ne brede so okode a moma yentie niema ekoso hai hallelujah niema yekoso se okenka di sem etia ye edum me etingotwe Revelation chapter 8 verse 13 tie bibi ono mo aya woka tie bibi oka o say and behold I heard an angel
flying through the midst of heaven, saying with a loud voice, Woe, woe, woe to the inhabitants of the earth, by the reason of the other voices of the trumpet, of the 3 angels which are yet to sound. Say, Osha and watching eba noa. Wodi kai abe trumpet bia yababo bia eninta mejubedie no medi trumpet edi kai no. Trumpet no ejina ho manema bebre. Say ye fro say bra bedidi. Say ye fro say bra ne yeko okon. Hey trumpet ye bo ne hey enya trumpet ye fre dia ko heaven o. Nemo aye trumpet ye bo ne dia ohaw abe wiase. E dia ohaw abe wiase. Na o say Nia Eddie Kaino was say chapter Revelation chapter 8 verse 8 TNA. And the second angel sounded, and as it were a great mountain burning with fire was cast into the sea, and the third part of the sea became blood. Good. Or say now before otoswa mienua was shane the tutrobento no. Ejabi free osro eba asase so tien ha yo emra ya onyankopon bosha wahye yense obefa rapture edi akono sa odi yekọ wi a enyema ebeba asase we se so no ene na tien ye unya daje akenkai na nyema ekoso ha no abrabo mu so no anya abonsam gemu o abonsam gemu ne de enyamai na nipa ati asase so a wanti onyankopon asem no ene onyankopon ebetwe waso wasasi wesiso ene ntra twa konko fe ne se ebere te sa ne mo no ye fra no amanehunu bre ene ntina obofu a wote mu no se wose munue nipa atete asasi so se yesu fasafo no kwa odofo a wotie me ewiase a ebeka asasi wesiso no eya reho se ena Job kan was say de kura na me na ewo me Job ekwa manehunu mu na wotete no twe konkon say odome eda ye de wo no ifi say atete ye yeye pa atete ye ya na twe konkon say sada yi no bra ebi mada hawa ebi mada nanso ebeba sa bre no atete ye kase pa na ebeba wiase nti obofo ne say wiase enue if you say ojade efiri suru bae no wose epo mumienu ne che mumiensa nyina adane moja na epo na enipa de ship na mso aduane ahodo a eba wiase nyina no epo so na ye nam a de brain na say ni epo chiche mumiensa mo adane moja den na aduane be de betumi aba wo nche ne nipa nya aduane adie enenti wiasti aya ebeba che owo rapture na chi no odofo ehuye pa enaya ntumi ka ne nyina mu kakra bi na nwumre mi no bo na wanya daje na so koto aso na kenkan na ma watimi ahwe obre yie ama watimi ahwe ona mo yie na ma watimi de ohunam nyina ama Yesu Kristo eyi sa wohwe adisam etiaye edun enkron no a tie haye pa me kai borofo no Adisem Revelation chapter 9 verse 1. And the fifth angel sounded, and I saw a star fall from heaven unto the earth, and to him was given the power, given the key of the bottomless pit. Wasina obafo a wotoso num so ebo na ben no. Ohunu se ensunuma kese bi efri soro apie. Na ya ma obofo betumi a okobue asamado amana donko bu a yatum ya dia bonefo agum Bible say nipa abofo edi bone nyina yatum omo aloko won adoko won hallelujah nya bonsam o demo abofo a ya bonsam bo apa no ya loko won na bre ti say yemu no abofo a wotirimu ya den a wo ya udifo say no emra ya fasafo no kono na ye bebie won na obaha nipa ewasase so na tie 2 was it, and he opened the bottomless pit, and there arose a smoke of the pit
as the smoke of great furnace, and the sun and the air were darkened by the reason of the smoke of the pit. And there came out of the smoke locusts upon the earth, and unto them was given power, as the scorpions of the earth have power. And it was commanded them that they should not hurt the grass of the earth, neither any green thing, neither any tree, but only those men which have not the seal of God in their foreheads. Tihaye. Emra ya ye buesa amena mu no. Na ahohomboni bia wate se nyanya nkyere. Wate se nyanya nkyere. Wo mu dua aye wowo. Ana wo mu tisu te se asebọ ne mu ne ade aye ahohomboni ana ye buye won sa. Ana yi no se ogidi ni oho a na niaba bi nkoyi a na wade nani abu asomase na jama ho ya me me mapa bi na yeda ho abaye Kristo ni o na so no yadwin se jama bayifu bi te ba bi a ha ya dwene we to bia na bia ba no kre na so te haye se Yesu ofa na safo ko wi a ahohombane onsuma ba bi na wadi bone o onyankopon bia ahohombane ama waba wo so anikan ni anikan we hunu se o tamfo ana waba ba ye we na so woni ahode bia wode baje wo ho afri nsem twa konko se ahohombane a wo muso te se yiye yi a wo mo ho ye hu se yiye no ne atumi a ye de ama wo mo ne se mo hwe na wo manfo mo se anka dua ana bribi biara eya haban green mo fo mo sanka nemo onipa dasani a wote asase so wiase nyina o enye Ghana nko na enye America nko na enye Germany nko wiase nyina na onyankopon ebue sa hohoboni na wako wiase nyina na wakoye wiase nyado a onyankopon na ama kwan se woje no se sa moa no wonkowe dua ene wonkowe hwe nemo onipa dasani a wote ase no wono na sa moa yi ekwakowe ebe hawo yesoma wo se womra na twira konko ne se okay kwase a wo se na emoa we no omanim te se enipanim womanim no eti se enipanim ana omo tinwi bebre eti se emade ana womo sento so eti se jata esen ahohoboni wonmo ne senti se jata sen wo wonwi bebre oba ohunu pa se ne twira konko ka no saa so na wo behu no ahohoboni a wote se yi a ne ho ye hu se yi na woba wo so be ha wadwene na oni ahodin bia wodi betumi ni na gina wodi betumi ni no edi agina na wo nyema bebre ho a ya wode kontokwa na ne dua no ya etua ne to no eno ana te se nyanya nkyere ne dua no ete se nyanya nkyere na sa mo nyina no ye frɛ won Greek kasa mu se Apollyon oya hohoboni a ye frɛ won se Apollyon ano se how we etwamako na how ba koso ba sa hohoboni no ye mo tumi se wo meha nipa enkeka nipa empre nipa abosome mako enum 5 months orofo tie ne pa abosome num ana sa hohoboni a wote se ya wo ko wiase ba bibia hwe nyanya nkyere ka wo a hwe se na sitie nyanya nkyere na no ye ya echen owo na wo na owo poison che nyanya nkyere se nyanya nkyere ka wo bia ana wo hu se wo bre fra no pa ana wo temu ana ya wo no poison afroko ana eno enku o nyanya nkyere wo ka wo a wo nku na mom yawa wo beti no se de sika akura twa wo na twene ya ba bia wo ka wo ti twa twene akura se ka ho beto a chen se wo na ne tua ho na wo hunu sa amane no na twa konko se abosome enum ade ma sa ahohobone tumi se ye ha wiase nyina odafo wenye nyema mienu pe mu kakra bi pe kire se se obi anko rapture ne bi na so wo tresa se ha yi a hwe abosome num ha wo ya betu we no
Bible say ebre sa abosome nnum mu no atete yenti onipa nipa bepese obewuo nanso owuo mpo no obedwane wode sa abosome nnum ye kan no obi beka se oh meti abrosa so de se babia metie ewale yie pa ato aso be se dumienu oh me ho yira me yese uko friend said Japan no money wiase akese a wo se wo amaya atompon no se wo ho kire wo a otumi gya ne ho firi so no obehwe fom obehwe wa na kese no ano no wo ofi se onya somdwe the bread ti se ye de aho kire ti se ye no se wo gya wo ho firi so na so ba behwe fom a wo beto ho ne mo no na ti se ne wo da fom so owu mpew nemo atete a ya hwese ya hawo abosumi enum no se enwie ya owu mpe obia efise onyankopon ni mu asem ana aka odafo sa hawo ni nema ya koso e mu kakra bi na makan nieka ewo ho hallelujah abrema ya kwan ne mu boso onyame ma ya kwan na aka bi oni aboboso anwumre ne eye na ya ka di akire woi ne aya hawo ana eba yesu se de Noah nane ye no Sara na onipa ba no so beye se Noah nano Noah ko bonto ni mo no se ensuo be fa nipa oho no mo a ena Lot mre no so no se Lot firi ko no mo ape ena oja atoba oho no mo a ti heye se Yesu Kristo so ofasa fo no ko se pa o se nyanyankyere ahohomboni a wote se nyanyankyere se ne akyeje won so na beba abeha wiase wei abosomenum enu firi ho no mo a ansa na half from so de aba enenti ma wanimre enenti transi ye ma urade Bible say Moses hunu say ni nuanom mizemufo ebre no wampese obegi nani mritiawa bi ewo ahemfie nemo opese woni ne emman Israel ebehuna mane odofo eyese obehuna mane wo asase we say so na wasum onyankopon ye eyese obetrese na wamfa ho amma bone nemo obetrese menyankopon na wako onyankopon chense wobetrese agi wani wobetrese nya wiase niema nyina na ababrese we nyina no akokofa mu bie odofo sebedru na obi tiase a sa ababrese ye kan se medical kan eno nya bonsam gyanwo Bible say samre ye kan no eye awoko yi aho emfitiase abonsa dia woni de ehoni awo na nkasa no ye no kotuma Bible say ehoni owupre no na wo de enye hɔ a eye bibia wo famu na ekire wo say se wo firi ha ne mo a eho ana wo bekoro enenti nya de edafo enenti onyankopon ba Yesu Kristo abonsam gem no ye de ma abonsam nyankopon pese me ne umio no ye bekɔ hɔ enonti na wama ne ba betua ebo a esom bo se me ne wo befiri mo enenti anwumre hwe konkon se dwane na gye won kra nkwa dwane bra Yesu Kristo nkyɛ Yesu Kristo wapagya ne nsa de kyerɛ wo wase bra na magye wo obɛyɛ wo awa tu Bible say na oba de selfo no kose na gya ma nyina na oyɛ na dwen sɛ mekɔma kɔpa me papa kyɛw sɛ gya mayɛ bɔne atia wo so ne wanim na fa me bɔne kyɛme hwe konkon no sɛ emra wonam akyirikyiri no hwa na wo ba fie no ne papa de hunu no na wose me ba na ba no monko hya na mo fanamra mo fatade atade papa mfa hya no mo hya ne patia mo nya ne sei ye de ba do fie wose mo nya party mfama no efise me bai wo yirai ne wo ba fie sa akwa ba fefefe we na Yesu Kristo oton safre wo se wo ye Kristo ni na wa firi unyankopon achi akonante a anwumrei sabro okobafue brefie wate sabro na trabia pi wa hallelujah trabia pi wo nyankopon ni nche ha woye wa tu anwumrei odofo a wotie me se obesa kira wadwene na wadwene firi bone bia ya wotimu a Yesu Kristo odobone bia bechewo na obagye wa firi amanehunu aya eba no mo obofo ne se ewiase nnue hawa ebe wiase sa hawa ebe wiase ana Yesu Kristo opese oyimi numie ni nyina firi mu na ekọ ne nkyɛn anwumre se wode obeka bɔne akire wade Yesu Kristo a ɔno nkoto na ɔde bɔne kyɛ ɔno nkoto ana wɔdan kwa
anwumre fa wonua bone fa che no ne wonua ayewo biara no fa ne bone nyina fa che no twekonko ne se wan fa wonua bone amfa nche no a boja wosoro no ono so wode che wanye yi afi se ye nyina no yaye bone na onyankopon ne monyam aboyen anwumre mra wode wonua fonso a che no na wogya niema amanaka na wo so ne waye wonua wo so apade chew na yesiesie ho na ye ka ye ho abomu no na ye di adwonkro etra onyankopon ne fie no eno na ye dankwa eno na ye asomdwe odofo anwumre dwanaje okrankwa mra ye bo mpa ye no ja honam nyina sho onyankopon sa de onyankopon hwehwe nyina ne se awurade fa me bo ne cheme ma ye bo ne atie wo so ni wanim na ka me mfata mpo se wo frɛ me se wo babio nanso odum ne mogya ne ntino owura fa me bo ne fa cheme se wo mpa ye be ye wei na wo benu ho ampa anwumre onyankopon wo be ye ba anwumre wo de wo bo ne nyina be cham adi se metimi ese chichebodio no wose be da so gire wakoma approach ya me bom se wo betie me ne na se wabie mi a anwumre obehye ne mu wone wo beto nsa didi na no tie yi okronfo bi hunu nyansa pa okronfo edi ne se Yesu Kristo chemre o se aduane so ho no emra ne yonko edi Yesu Kristo ho few no oba ko kan ho de ohunu nyansa enti papa bi atwe de ka achi the wise men still seek Jesus anyansafo bi hunu Yesu nsonoma wakiri no ho a wotwa kwansima besa apem ne akire se obahwe Yesu ani monyam hallelujah hendu atwe de ka no ho sa the wise men still seek Jesus Christ se anwumre wo so baye nyansafo na wahwe Yesu Kristo chi kwan emre odinasem ebe ya obenya ne monyam no onyankwaje na wo de agye wo kra nkwa anwumre bra Yesu Kristo nchai na wo de bone nyina abecho si uti ase na ye mompa ye bi na asem ne ho ye Yesu se ne Noah nane ye no sara na onipa ba no so ebeye se na wo dwene ho wugya honam nyina de amanyankopon anwumre Kora basakaya bompa ye anwumre fa honam hye onyankopon sa Jesus odo Jesus odwene wo ho ode ne nkwa nyina to ho de ama me no mienu anwumre sese wo ho fo akoma ma no na obegyo wan kai oboni bio ode ne mogya ofiegu o kabare Bible say mogya na ofiegu ye no eda so ye adwuma me no mienu nti no eda so ye adwuma mogya no da so kasa Bible say mogya no ekasa che ebera fori a eya obo ye no eye adwuma na dwofen esiesie akra dodo beba bia na dwofen Yesu Kristo wabue ne promo nipa dodo beba ne nche bia no ose onto ntweneda mfa ho bone kro awaye mfa ho musududu awaye awurade do anwumre oto safro brand nche na obecho kwa suguniso no bejiwo suguniso no bejiwo oye onyame obantanyame suguniso no bejiwo anwumre so wodi bonimu na wayantamu a onyankopon ba Yesu Kristo no wobo ne promama na no obayi ana ekosina bo no woti nane no ne nipa nyina ni hobio obayi su osu mawie ye ne emre woti nane wa hu obia no hu Yesu Kristo no Yesu se oba na wano totofo no omu nyina wahifa ohwa ha so obia ni ho osekwa nkoye moni bi wati na ne che sei ama woso odafo boni a wotimo bia seye tutubotom seye krono biara seye adwamma ne watotomu atotomu ntentan bibiara Mary Magdalene Bible say ahoho boni ahodo enso na adoro no za kokono nanso so Yesu Kristo wuye wo sorry ye no odo Yesu Kristo kire Mary Magdalene no ono ni nipa odi kan eda ne ho de kire no oba ka hoho boni aye ni se ye de anka wasefata nyankopon ho de be nanso ono na Yesu yi ne ho de kire no ebia oboni enru Mary Magdalene ebia wontu botomu a ko hene boni bia waye biara Yesu Kristo anwumre woto nsafro anwumre mama kuma nyina mra nyankopon nche anwumre hwe wakoma nyina agu ne so no nyankopon do bechew obeye oba na wasiesie
enemre so se wo ba yenim so beba nadwi so beba wo china so beba brebe ne mo bre bia obeba bia no ye krado ye ne nako anwumre onyankopon hira wo se obaye ne sa onyankopon on hira wo se ubegya honam nyina de he ne sa sugunu so na jofen na obegyo do de wa yoba na oba me no mienu ya hwemu akọ yakudida ene awie onyankopon hira onwumre onyankopon won tre no mo nkyerɛw on pepa woni wo mu ne so nyina na won fa wonye ne nkoa ne modum bako onyankopon hira onwumre bye bye so dasane Yesu Kristo wa ma de odi be ma ye no ye nyina ara no ye bedwendwen ho onyankopon hira pa bye bye